Yesaya tia duonu nan. Hwɛ, Awurade resɛe asase ama no adampan, na wadane ani abutu, na wabɔ ɛsofoɔ apete, na ayɛ ɔman no sɛ ɔsɔfoɔ, akoa sɛ ne wura, afenaa sɛ ne wura, ɔtɔfoɔ sɛ ɔtɔnfoɔ, ɔdefrini sɛ ɔdefamni, ɔkafoɔ sɛ ɔkafoni. Wɔbɛsɛe asase pasapasa, na wafom no pasa afa, ɛfiri sɛ Awurade na waka asɛm yi. Asase aboto, akusa, wiase enyam, akusa, asase so nkrɔfoɔ mu animunyamfoɔ enyam, asase ho akum wɔ ɛsotefoɔ ase. Ɛfiri sɛ watietia mmara no so, wasakyera ahyɛdeɛ no na wato daa apam no. Enti na nnome amene asase, na ɛsotefoɔ di so. Enti na asase sofoɔ ahyeɛ, na aka so